say mini ni de ba mini san be sem fie mi no de mahunu ahunu wo mi wura ho ne say oye no kwafo ade ne tuntum a onfa ho ne onipa ba ya wote obeka che wo say tuntum na wa kire wo kwa no fom o kire wo say ekwa we de say wo fa so no kure ka ene na doye nti no me hu no munim say wo ka no kro ya adoye ema nipa bi otwe nipa bi an so bata no nye na tena nkonyanko a wo mo wo abonten no obi otwe obi abata no ho fi say meni mira esan ye mi ankasa meni padua ne ma bibiri asesa esan say mira oye nipa oye kokodufo na wonfa asem nche ni mu o ma asem so nto ho na kokoduru a odi di yanim se yewura no bisua di nanamo achi tuntum ena waka ena da wotufo nsem so go iradin ba ko a de bia ya me dese de bia me boyfriend sa na asa esenanum kura no wogima ndi irade oya yimuye unsuro hwe esan papa wodi enti sanse mpanyifo se wodi asempa unsuro uti nti fa kwa yewura bia ono nko a wogina ho kontakuro gina ho brane nti eyema hohoaho se mi wura no na se mi wura kwa babie wa stella me san fa se mi wura yaw meda wase papa mi wura da so be na aginimbu aten oye ben kukudufo wose oyo oyi nipa so wosese wotwasa na muni na chi a ache se nya de a oha bia beto evise da bia dan wotuyefo okasa kire yei mumaye momsom mumaye baako mumaye ntua na mopa ebe tumi aso asante memu asanteman aye krabehwe da bia da na aniema mesua fra no se oya yemuye ocheche wisia enyanka sabe mini adanse kuno mu yete hei ye won krofo amiwura nsada won so wo hwe won enye ne ba enye ne busuani otrene nsa ede to obi aso chance wan kokon ahia sem chance wa hu sabe ekomodewo ye funu wura obepia no pa aduane bia mo wadi na se bibi na ani wo mpa wa pa bibi dia ma wo emfa won so ofre busuan na emfa won so wani mu wo otu wo obi o ya doye wo ye hu obro a da ne da si ye koto ekọ ni nwunase ya ejim se wo ye koto kra o ma e bibia wa bitimi akasoro de biara da yewura so adansi amedia fa yewura no me hu yewura be ye mfie be ye mfa se ekọ yensan yewura medinachi no oye ayemye na yewura so bibia ni a onfa nhyedim obefro no aka akiro se bia se o ma onkokora no aba nti saade no ana masua from nse oye nipa ono ye tuntum fita o ma onkono wasa aka foforo ontenta so entofo no wasa fa nti me hu se oye kanifo bia wudi na chi a we bia be kokan ya be totin yama se wuyi uyam na osom ne yi na one ne nante a nti bibia be koye na sa aboa omana ye chechire no pato efrem na nafo amansa na me butoku Tomsuom hima oye obi a obre no ho ase eno a hard working man no ankasa na brabom na oye obi a ose a oye afi so mi hu se onim nyansa ipacho obata bia ebom payeta ne bachi afi oye bambofo so ema ne ba eninti se edom bi achechire nsabai ba me bayiso a de metima ya abo an se dedi kam no meka me omuda mema me de abutre ene abadaye ebema omo abafom se de be ya omo nto mehye me bayiso pacho ahema afo adwumedi a yedi wa ahemfie no ebi ni se yesi aduane ema nananom afei ni titru pa ye boaboa ema a ewo krom ho nso so ano ne ehwe ema titru pa omumpu ntudwuma na afei nso so yedi afutuo because ya ye abrowati a wo fie nti eduru brebi a na se mebai ene ne domana na trankonwa pe afutuo bi a omoba me ho se ma ye abrowati na me so so de wo menum bia ndiam ipacho bragro no na eye pa tete no na eboa ye ni titru pa ye ema ya ewo kromu ifri se wantena se ya me anworo bra ebe ye ochiribra se de yinim no chiribra no so ye wa na ewo nsunsanso bebre ewo ema ya na bra bomu enu nti de metuma ka se
enkame me ankasa aspese no metumi anka meka se bragro sa bank ye mechia atiefo nyina ene mahwefo nyina besa so chia Asante mawura otufo setutu ya toso mienu dada ro meburu ene nne ananom yenya baabi na yesoso ya tratra dada ro mana mete ha otufo ode hye bom mu ase kwa ha mentema achia wo wacha Asante mawura awie de na so mechia me ankasa so mewura mesom no da sebro sebonsu ya toso mienu ana Mampon hene no Asante mawura sia hene da sebro dada ro meburu mechia wo besa so chia ono ankasa ne maame ni mpon na jakuma de fie na Mampon hema obatampa awo mechia opi wi amasa chia Mampon ade hye nyina eni Asante man dada ro meburu medede nana ajenim boaten ya metoso mienu mene Asante Mampon Tomsuom hene mene butoku hene mene da sebro sebonsu na tomfo hene beda wasipi dada ro meburu mene da sebro sebonsu na tomfo hene se ka tomfo hene a atomfo hene ni ohene a obo ohene akode de ma no ye nyina enim se tete no ye de ntokwa na sebe echichire ye man ye so ohene bi wasase ohene bi asase so sebe aburu sebe so ye kon no kon ye ya wode gi asase yantama de to ho tete no ohene a sebe oye okofo no na owo atomfo hene me na mebo da sebe o sebosu na kode ya wode kokon edi Asante man anim ede gi nkunimdie abotire de ma Asante man da sebe o sebosu no ne osahene me na mebo na kode mebo ni tuo na jan na nkrante bibia ye de kokon bia ye bia me na mebo enei sebe akon ni hobiem ti na mpuntuo ne epre ti da sebre o sebonsu me ene obi a sebe aburu sebe son bisina nan ya o Mampon municipal assembly ya me de premputuo e de ma mewura yewura eye da sebre o sebonsu ope wo hena obre ne ho ase ope wo hena da bia na ye ntintia wana hemfie ope wo hena hwehwe na obehu no me bedi akunya yewura hwehwe me wo me me da ho brase ene som yewura frame anopa awia anadwo da somu a meba enu ti se yese mpanifo kasa bibo bi se akokọ oban wani no na odi abebe se na msese be yewura ohwehwe me wo mi nti no na wo gide wo memu nti no duma de kese bi edura yewura otumi se me nkọ na me gosi nanan beso me de osie eye oyo ekoja yewura nam edi dwuma die no ama ne yefe yewura wo gide wo memu edi da bia wo soma me an sebe no ada wonu se me de hia me somani kokoja manam na de se na wo yema me bia na ni monyamba no meye na me dia Mampon man ama ni monyam na ba edi eno no nye bre di kan a yewura sebe osoma me anasa wo ne pabo akese hye me ebra no bra no ba yewura wo ne pabo akese e de hye me na me koja na nam edi dwuma die bi pi e de boa no minkro no eye mienu na me de som na Mampon hene mikro pani pa e de butoku na butoku no ye fe no ebotokuru kasarofa so ji da baba ye butoku ene se eye me nana sebe eburu sebe so okwafuom okoya wa mafie biem yenim de aye no se na nananom amotia befa no akọhye obodan kese pa sa obodan no kwa sebe eburu sebe so nkramu ntwroye e wo soro odoma koma bo ade sa na tie me nananom kwafuom wa mabiem edi dedo nan na o maaye abusafo nyina nim se me nananom sebe wakanse do nti de obesu de osun ye de obetwa yawo so twae afei adedo na atwa mu no anadwo nananom ofia yenkote a me nana ba fie do mote ya ne se wo se minie maba abutokuru maba minie maba abutokuru maba esa anadwo no ese o man ni nyina sole ne ekohwa ade kora sebe ayi dede wa bonten no omo sole ya do mu hu an se me nanan
ɛna yɛahyehyɛ no ne dɔsɔ ne biribiara abɔ no me nana no wayɛ kɔnfoɔ na ɔsɛ yɛma ne nsa na wɔnka baabi a ɔkɔɔ yɛmfa nkyerɛ ɔman no me nana no ka na ba deɛ ɔkɔhuyɛ ɛwɔ wura mu so ɔkɔɔ yɛ na nana no bɛfa no ne kɔhyɛ ɔboda kɛseɛ bi yɛkɔhyira no yɛma ne tumi sɛ wɔmmra na ɔmfa mɛdi kuro no so baabi yɛde ne kɔɔ yɛ ne frɛ hɔ ɛboɔ tokuro nti nananom ama ne sɛ wɔba no ne kuro no a wɔte soɔ no ne din ɛbɛyɛ ɛboɔ tokuro ɛboɔ tokuro no kyerɛ sɛ sɛbe nananom bɛfa no no ɛde kɔhyɛ ɛboɔ tokuro mu ɛna ɛkɔ bee no yɛkɔ bie n'ani ɛmaa no sɛbe eburu sɛbe sɔn enuro wo sɛ tete no na sɛbe ayaresabea na ebi ni hɔ nti we nananom no wɔyɛ dusini yɛkyerɛ no sɛdeɛ yɛsi yɛ awo aduro sɛbe eburu sɛbe sɔn sɛ akwadaa ɛsoro ka no a yɛkyerɛ na aduro a ɔnte fa nsa ne yaleɛ yɛkɔkyerɛ ne nuo bebree nti ɔbaayɛ no na ɛwɔ sɛ saa baabi a ɔkɔwura yɛ a ɔbaayɛ no wɔde saa bea no din no ɛto kuro no so ɛna me ɛbɛfrɛ no ɛboɔ tokuro nti kasa rofa so no ɛna da ne butoku nti ɛno ne me kuro pani yɛ na me nana te hɔ na daase brɛ ɔsɛ bo nso sɛbɛ buru sɛbɛ sɔn ɔko fira san danse ayɛ ase ɛna ɛbaayɛ ɔba odi ka kɔsoɛ kɔdeɛ kurom ofiri hɔ no ba Mampon akurofo so ansa na ɔba bɛdu Mampon ha daase brɛ bɛdu Mampon patamu ha no ɔbɛto nkuro miɛnsa yɛ a na ɛwɔ ha dada na yɛ nkuro anketewa miɛnsa yɛ baako ɛne me kuro butoku baako so fɛ na abɔntam baako so ne dade ase anana baayɛ no sɛbe buru sɛbe sɔn yɛne nanko yɛse aprawa ketewa uhu aprawa kɛse a ɔbɔbɔ daase bɛ sɛ bozo ɔba na ne ho dɔm no na nkuro nketewa miɛnsa ɔbɛto yɛ ha no yɛntimi ne no ɛnko nti yɛ nyinaa sɛbe buru ne bɛka sɛ yɛsaranda yɛtumi kɔhyɛ daase brase sɛ yɛbɛsom no ampa yɛsom yɛwura yɛne ne kabo mu ɛma ako bi a ɔkɔɔ no mpatam ha bia no yɛne yɛwura ne kabo mu a yɛkoyɛ nti ɔbaayɛ no sɛbe na meyɛbɔfoɔ dada yɛ a mebɔ tuo mebɔ agyan na ohun sɛ me sɛ ɔfa me na ɔbɔ atofoɔ hene akonnwa ma me a bɛtumi aboa no abɔ akode ama na ma ɔde akɔ ɛko nti me so mede ɔsɛ yɛɔyɔ di me yɛwura akyi ɛbɔ n'akodeɛ ɛbɔ nkranta bibia yɛwura de kɔko a obɛdi nkoni bia ɛbɔ ma no ne ɛtaa n'akyi ama yɛwura kontɔkwa wɔ ha ɛdi nkonim eti ebere bia sɛ yɛwura bɛhwehwɛ me a me kuro butoku no nsuo atwa kuro no ho ahyia tete no na yinsu kɛseɛ paa ti sɛ edu sutɔ brɛ sɛ nsuo yira yɛwura soma ahenkwafo na ɛkya me fo sɛ nkɔfrɛ butoku hene ma ɔmo de ɔmo timi twa nsuo no ɔmo aba yɛwura hu sɛ da bi bɛbɛ ameteɛ no ɛmoa no kɔpem sɛ bia na nakodeɛ na asɛsɛe na atamfo abɛto ahyɛ ne so ɔbɛyɛ dɛ na ɔno ɔmako de na sɛ yɛwura wo yimi firi bia na meteɛ ɛyɛ butoku hɔ no na wɔde me bɛn no ti yɛwura tweme de me bae sɛ asase bi da me hona no ha ya bra bɛkyekyere na ɔde hyɛ ntena so na me ba bɛtena so ti me bae so na me yɛtomfo me bɔ atuo me bɔ nsɔsɔ na ba bia me bɔ atuo ne nsɔsɔ no sɛ soro ka akɔda na de ne brɛ me a sɛbe nsuo amatae na me bɔ dadeɛ na ɛyɛ hyɛ me de to amu no yɛfɛ no ɛto nsuo sɛ ɛsoro ka akɔda na de ne ba me de ne nu ɛto nsuo no mu a akɔda no na yadeɛ na ate afiri n'ani so sɛ yɛ convulsion a na ate afiri n'ani so sɛbe sɛ yɛ dam a na ate afiri n'ani so obi biara a ɔyale bia ɔba na me de ne nu to nsuo no mu a na wɔnya yaresa enti sɛ yale ka obi wɔ Mampon patam ha yɛhyɛ mfa no kɔma ɔtomfoɔ no na ɔmfa ne nu ɛto nsuo no ɔde ne nu to nsuo no ma ne ho bɛtɔ no enti yɛde ne akɔra ne kɔ nu ɛto nsuo yɛde bɔdam ne kɔ nu ɛto nsuo no nyana yaresa ɛto nsuo mu no ɛno ɛne to nsuo nti bia na me di saa adwuma no ɛhɔ ɛna menya saa de to nsuo ɛde ma saa bia na Mampon hene ɔde ma me sɛ me kyekyere enti to nsuo so bɛyɛ me kuro ɛtɔ so mienu ya me kyekyere yɛde ma na Mampon hene wadaro meburu me betra konya so no ba ye enema pie na dama me man de di ka me ba ye no ma hu se me kuro no emu ye sumtum aban no wo ne nwuma a wo ye e de bo akuro no na so ye se ba akofo se be ne nsa nso nyankopɔ ani kata ti se jamputu nwuma nya de ma aban a se be aban ko ntimi nye efo nya me kuro nko na aban wo ye ne ye enkuro a waga na ba bia so aban no na ni hwɛ ho
Tell who and some could name you soon tum. And can you woman so can you bob on Tibino? They will never catch a street license. Maybe him. And to make a camera home. Madame and penny for. Ye bore mine for the cassia. Too soon for the say or yo. Mampon mine but tired cheap. And my 80 me resi. And yeah, street bobs, Marco 80 pieces. Edible bomb me crew. My crew. I shilling. Never me be ha. Sabia son sabia buru na ebo no so ground to me twam ho. Ehho na I would do for kwetena. I would do ha ya jeje ho niama. No so na sabi omo twitwa nipa de sani. The second twitwa nipa de sani, twise ka nipa. Eje ne ho japade. Me bo man for de. Yankopon bo ama menya bob so akese adwe hotwe e de bobo tunsuom man. Efiri ho saa ene boye fosema na ekoso no. Yenti bi wo me krum. Ya na me krum for sebe omo de yimaye. Ya omo fra bebre wo kronum ya sebe bebre omo ni agya yeni na. Boni ka say brilliant but needy children. Be ba ma fato me ho so. Ya dodo no amedo ma gu school mu. Ya me tuo mo school fees. Ya wa kurafo ahodo e wo ye krum. Afi bia so anana me ye omo doye. Me fra omo ntema. Me momo aduane, momo do mbedie. There's a quite dim akotre say be ba ye sebe ebu sebe so na nanom person mo ye bi omo sia himfie de maye na so sebe na yatakwa me dan na makane nyina agu fom ya misi abefo dan na me da hye na nanom animonyam aka kuma bi na da no na awie na da ebebie no me hye mo boss e beto mo sa frɛ mo na mo ba na mo de manimonyam abata adwuma de na chi na mo ba twitwa ya himfie ne so ma wiase man nyina ahu de na gye ne mbatim ba so ma ye de abo atunsom ene butoku ene mampon man yeguso a ye ndene enu firi ho a dia etoso eye community center ya mesa be sie de ma de hye pese me krom no community center ni ho eje ba se obi ba ya yi a eje se nipa kro no kwaje permit free cancer na obroko kwan na ye si tent e wo kwam na o ye na yi anase ne dwuma de bia odi bia na yidi no lolo kwam na yesusu se obi ye yi no asi lolo kwan no na sebe ebu sebe son boni bia ba akire se eja to obi fie mu ekwanya be na fire service for dey betwa mo de bekoro e ya homtesem ti na se o man na nya community center ya ye di dwuma bia ye bekom ya kokodie eno ne mani da so hu mani so adi hu a efie a edi yanim eye 2022 me ba be si community center na me se o man na nimonyam eye ma himfie 2021 me de ba wie ye ti 2022 de etoso eye community center misi na me da ma tunsom man na obi di dwuma son bi a odi ne wom na eye main road a broko no ni nyina ato etwa ewi a ya wo dwuma di pipi a mahyehyɛ ya edi ho na so mpanifo se etwo no ho a sebe ye mpam ne danta ti 2021 mi wie ma himfie na Yakobon ya adoma 2022 so basi community center na me da mamamfo ewi a de di so nyina so ebeba se me kwan na atecha pansam ma pere akwa abam na kufa da dawro ma se wada kwan na ma contractor wada nema be go ho ya next month nkwan contractor no oba be hyase aye tunso kwan nyina de amaye ba ko so wa waye so e ho so aban no de ama contract ya Yakobon ya adoma this year yi o ma friase e de amaye nti na mpuntu dwuma ma pere e ba me krum eno no yo Ghana man wadaro meburu eye mo ankasa mo de hye anaje ni boaten ya me Asante Mampon Tomsuom hene me ye butoku hene ya da silver stable na tonfo hene na wadaro ma me de mahia de etum animu ebra so se ye nyina ye kekan ho bom na ye boa ban na mpuntuo ya aban de bre ye na esipi na sita na wie peyo aban ko antimi nye ntido bebe na se me no mienu yeso so sebe ye yi kakra efri ye botom na ye de boa ban na ye mpuntu dwuma wadawro meburu bibiala mo wo biala Mampon ade hye mo amwo Europe mo amwo America mo amwo Asia bibiala mo wo biala me to me safre mo se ebra so se ye pagya Asante Mampon ye pagya Tomsuom ye pagya butoku na sha Asante man ni monyam bibiala mo wo biala se sempo asataku na benya fa bra fie na fa bebo Asante Mampon puntuo na butoku hini mi si ahemfie mi wia me botan se mi si community center ye abefo na me de ama wo man no bibiala mo wo biala amwa bia mbenya biala madawro ma ye to esafra mo sa mo fa mra
amfa meboa mampoman mampoman fa ne tema pa emfira fi se ba akofo redu a egu te mu nyina momra na mo meso yemu na enchekere mampoman na ka Asanteman na ka Ghana man nyina sabere wada Roma bro mechia da sebro osebo nso otoso mienu na mamponhene na machia ono ankasa hwetwo mutwo ne mfempade makoma ho tofe ye maame ya edi ba ko pene de frɛ no mama the people's mother mama wada Roma bro mechia na machia me ankasa maame na mamponhema na ja koma de fie oba fefe sabe bro sabe so na no fa mansa nyina no ma no na mechia we buru na ve machia me ankasa mehema na mansafoa ya o Tomsuom ehema na o ye butoko hema na machia babusu apani kwaku enjachi na masa achia owo me adwa grace obatampa manya na nka manjima ni akonya me di akonya ma me otamachi yie ya oboa me ba ye kwa na me nimpanifo me kwa ma me na famate edikuta obatampa me chiaw me senyi nche de ma na machia Tomsuom man machia butoko man ene Mampon man ne Ghana man nyina so otweda mpo Nyankopɔn kan ho na de yeye bia no tweda mpo man ne yeye chama Mampon man nyina damase